Se meka se Adamfo bɔne a na wagye me so se madepa bi ahwere me. Enne asɛm no ababaawa bi ena di abrɛ me. Na ne nsɛm nyinaa no deɛ ɔkyerɛ ne sɛ na ɔne n'adamfo bi ena na ɛwɔ hɔ. Bibi nti no mintumi ɛmbɔ n'adamfo ne din. Na ɔyɛ deɛ obetumi ayɛ ama n'adamfo ne nyinaa. Ɔdɔɔ no. Ɔde ne werɛ ɛhyɛ ne mu. Onya abranteɛ bi abranteɛ ne yɛ sɛ ɔbɛboa no ɛwɔ adwuma mu na watumi abie shop a ɔpɛ. Na ɛsan sɛ mmaa yano nda ne bibia yɛbɛka nti no, ɔbɔɔ ne nnamfofoɔ n'amanneɛ sɛ mehyia abranteɛ bi no wayɛ n'adwene sɛ obebie shop ɛde ama me. Ankyɛ ɛna abranteɛ no bɛsraa no. Ɛna ɔde n'adamfo baa no kyia abranteɛ no. So, bɛrima na mebɔ ne din ka ne ho asɛm kyerɛw no, ɔno nie o. Ɛna n'adamfo no so se, "Oh, bra, waka ho nsɛm bebree ɛde akyerɛ me. Oh, bra, nyame nhyira wo sɛ wasɔ me nua ba yi mu na akyɛ sɛ deɛ ɔpɛ nyinaa woyɛ de ma no." Ebusua, mobɛgye di sɛ ababaawa n'adamfo no wama abranteɛ ne gyaa no aba abɛdi onu mbom n'akyi anaa. Ɔka kyerɛ n'adamfo ne sɛ ɛnɛ sugar daddies a ɔmaba deɛ sɛ wobetumi asɔ ɔmo mu ma ɔmaba abɛyɛ wo deɛ a agye sɛ wode ne fa beebi. Ɛna ɔse sɛ wowɔ beebi a metumi de na fa a deɛ mepɛ nyinaa ɔbɛyɛ ama me deɛ a ɛndeɛ medi w'akyi. Anokwasɛm odi n'akyi. Ɛna ɔde ne kɔɔ beebi. Ɔde ne kɔɔ beebi wieɛ no. Ɛna ɔfa akyiri kɔka kyerɛ abranteɛ no sɛ madamfo na a wasɔ ne mu a woboa no no, ɔde wafa beebi sɛ yɛnkɔkyi mu w'adwen. Ɛna ɔde audios ne ade ɛka ho nyinaa ɛde ma abranteɛ. Ɛnɛ abranteɛ no firi ne nsa. N'adamfo ne a ɔde ne kɔɔ beebi mbom no ɛna akɔtena ho. Monhwɛ deɛ adamfo bɔne bi ayɛ obi. Monhwɛ deɛ adamfo bɔne bi ɛde ayɛ obi. Mɛsrɛ mo sɛ wo ne obi di w'abrabɔ mu nkɔmmɔ a ɛyɛ a na wahwɛ ne yie. Ɛmfa wo werɛ nhyɛ obiara mu na ɛnyɛ obiara na wobɛtumi ne di w'abrabɔ mu nkɔmmɔ. Ohunyɛ nkɔkaa n'ano to mu. Shop yi koraa papa na ɛnyɛ mbi ama no. Nanso wadi n'adamfo n'ano akyi ɛma n'adeɛ bi ahwere no. Sɛ wo ne obi to anam a ɛnyɛ obiara na ɛbɛpɛ wo yie o. Ɛnyɛ obiara na n'ani bɛgye wo ho. Ɛnyɛ obiara na wobɛka w'asɛm akyerɛ na ɛbɛyɛ ne de. Hwɛ ne yie na w'abrabɔ anyɛ te sɛ deɛ wei abrabɔ ayɛ no. Mesi sɛ mekasa adamfo bɔne a na wagye me so sɛ made papa bi ahwere me. Wo nso betumi ɛde w'asɛm no afa 055 70 36 109. Mede ma no esi.